Sikige. Krobia Asante Kotoko. Krobia Asante Kotoko. Krobia Asante Kotoko. Yedamasi bebre samodi odo abebo dum. Bibia wo ye bia ne se titre ni ni mu a ade enwie peye. Enti nei ya hwehwe mu Switzerland. Ya kwa echiri and yakonya berima bia nei obetina ne dwumadie na wahwe ama dwumadie a ye nyina no ato ana akotote amaye na ehwehwe mu nso ye nya obia se berima katechi a ye frano Nana Kwaku Adai Jonathan ono ana beye titire ni enye edwumadie enti se Nana Kwaku Adai Jonathan awa ha esro omani muso na Nana enom ahemfo enguno Sama no be for kuna in terms of my yeah want to tell you edamasi mama fanya fansa mobile evangelist afei empenimfo ebeta HCP any Mr. Thomas Asare Mr. Thomas oh ha also be for kuna my this rock na time and chairman na Mr. Asare so ewo ha yes rob anymore yes dan yes this anymore na mamo afei Mr. Billy Tosu oh ha mo akofra kuna my yo yes obebe chi ye twe no afei Mr. Yao Podo oh ha na won so be for kuna my yewura Yao Podo ada woro ma be for kuna won so my kwemu a wo ba afei Mr. Henry Nyakututu yewura Henry Nyakututu also yatu yensa for so kokon aso yo afei Verima Asabri Humble Humble Mua Essa é o nosso vamos por trem a Santuelo. Verima Asabri Mr. Amankwa Amankwa we. Amankwa oi. Yewura Amankwa Awasro. Wani ba kan baba. Wani ba kan baba. Dessa pra wani. Yo, Mr. Nyakonso abedru mo man ha baso nkoso kura maye. Mr. Thomas Asari, Mr. Cabo Nada. Asari Bravo. Also was wrong. Nana, Mr. Sifa so Brasromae. Mr. Sifa Onyamai. Ohene ba Nana Amwako, Kumasi Ahensan Chidom Hena. Hey, Madame Roma. How are you? So, hey, Madame Abigail Lanti. How are you? Oh, Hana on sorry, I'm Yamwaka from Pokua. Mr. Lee. Mr. Ali. Sir Roberto. Also, Hana of the first. You home dear, Menka, and share Unyankopon and Munyam. Say, O mine Cassia to Switzerland. Say, Umuyi, Utitania, Ubidi, Omo Asante Mine, Ekua. Yati, I was Switzerland, the Hanumo, anymore, near show the Munyam. And the Dikaino. Yes, Mr. Meka, this your chami pedina or hanmo, a so. Emma, Menanum, and him for Menanum, Ahima, Minuanum, Emma, and a mema, almost fretty, Abba. Emerson Ananum, Atrum Kunya Fono, almost true, and DC almost so, Pouches, almost so. Se chairman okasa na anyi ukra na omede meyi me nan esi me mpaboa so abomu ase ewo wo mo anim apa wo mo chew
de titru a nti ahyia mu aha ene eye asanteman ekuo a omo Switzerland ha ene yenso yenim se asante obi ekire asante ewobi eka na yeba beda ye hu adi eye mpo yeba ahema yeyino nana adwoa yecha odikan oyi akwan ebeda na di akire amansan enyina mo hu se asante ewobi ananom ehimfo mpadimfo a mo ahyia mu ha asofo a mo wa ha menuanom ma ene mema mani gi pipi se ene mede to mo animu ewo asanteman eku a wo mo yimi titrani a megina mo animu na de medikan ama nananom nyina akwaba woni a otu ewiemhyɛn omode tiase na omode motoka ni nyina eba ha no no ngina asanteman ekuo a ewo Switzerland ha no mo ema mo nyina akwaba na de ewo mu ene se enkabo mu ena eye asanteman de yepe enkabo mu yepe enkabo mu enti yene a wo wo German Holland Europe bebia yenyina na yetumi gina prekope na yekase yekan ehubum na dodo ene ye prayo hoi se uyi ba ko na obumu a ebu nanso no ukabo mu a untumi emom dodo na ye asanteman eye ekuo bia eso yie eso emani papa eso mbo emo bi biara enu nti mijina ha na me kire se mo a mpo mo nom ekuo no sesi a na mo ye ehunu dia ya ma akire mo yi mo no obehun se ampa ekuru ye nti mo de mo ho ebaba bedom ye na ye nyina ye nya ekukese a ye ni begie na ye de beboaboa ye ho oman biara ewo ne kasa a woka na nkam begina ha no emsa santeman we was Switzerland nkam kasa no kasa ewo ha no ye ka German anase ye beka no brofo ama apotofo no a omo ha ewo yi mu no omo nso ate nenso ya mamre se otwedi amponkwa me ototrobontu no obo osoro ne asase no ode oman bia kasa ema no nti no se beka asante na dodo no ano yetie ifise asante ene yi nedi akire ne me wo ekan nyina ne se minitenten bia meka mesre se obi biara fa no ho enhye asanteman kuo yi mu no mesre no a padechow sawo ya asanteni ya wo oman yi mu a obabo modin na wo de wo ho ahye ekuo insa na ekoso nyina no ekoso nyina no okwan nchen ade efa edisika ena eye enunti mesremu asre adofo ne anuanom a omo ha nyina se edru emra eyi ntoboa umwaye mumegina yachi na bibia enyefe amamre ekire na ne ye na nanom aka ato ho no ame ye hunu ni se so wa bofra na bofra no ete wo nchen na wan kyerɛ no sɛnea yɛsi hohoro yɛn nsa na yɛdidi a ɔnhuru yɛ
nti amamre yɛn mpanimfoɔ yi a ɛwɔ ha yi na nanom bɛdom yɛn na ɔmaboa yɛn na ɔmakyerɛ yɛn sɛnea ekuo mpanimfoɔ a wɔn di anim no nyinaa nso no wɔn ebɛtumi ehunu ne akyerɛ yɛn ma ɛne yɛn nananom asante amamre ɛwɔ Switzerland ha na ɛno no bɛboa yɛn ama daakye yɛn kyiri no nso atena ɛwɔ mane mu daadaa medamu nyinaa se sɛ yɛto nsa frɛ mu nananom ehemfo mo aba na mo abɛta yɛkyi ama dwumadie awie pɛyɛ mede onyankopɔn a ɔbɔ ɔsoro ne asase no ɛda mo nyinaa ase manu esi medamu ase bebree Monica sa sɛ mo nyinaa nim sɛ ɛnyɛ watra ana nsase wɔ ho mpempena deɛ dɛkyɛmmoɔ sika futuro yawa ɛne gold nanso aha yi deɛ obi ma nso a yɛwɔ yi yɛni asase wɔ ha yɛka sɛ obi si akonnwa so ɔmo amu nim na aha yi deɛ asase biara ni ha nanso mpanyin sɛ moa na moasoma no sɛ ɔmɛtena akonnwa no so sɛde bia meka no sɛ obi bɛsusu no asɛm wo kyerɛ wo a ɔmpɛ onya nsasɛm a na ɔpɛ sɛ bi nananom wobɛkwase asɛm ɛnti ne ti atwa mu a sɛ akonnwa no nie